na kwasua after amamre no nya mpanifo nko na da amamre di abofo kuma ebu ono so da amamre di fefefe amamre na efe e wo say nya nkura o so ba be sim mpanifo no anamu da cha kwa be mu ni wa o mo so beto akom no so abofra yi abofra ne ho efe pa amamre na no wada na si no amamre na ana amamre na yade na dino na se mo fra yina timi kom e mane yeye mo fra yina timi kom e mane ye aferero Mamre will become Santa Mamre. You hear a human asa, a cost of a heart. No more, and a sabia.
Support TV. See here ni akwasu ya. Na nanom akonfo a omugu so omudi won dwuma ewo gabo ya ase na dwumadie ya ase. Obi a kire ne bobre ewo dwumadie ase. Omoda asante amamre ene amane adi. Esanse asante de ya amamre ne amane no akonfo no de no ma adi a amia hu se ampa dwumadie no baby adu no adu ato ani bra so pa. Esanse ene ene beje na kwa ama wakọ wato na nanom yedamase